o street ni so ayedi nkomo na many ago gina wa ya kasa ago story bi course so hwe Junjula ya nyina enim say nsuo toto pa ya say flood Accra ba bia beko bia I been part of Kumasi Accra no nsuo no flood ba bia na ade na amanfo dodo na kasa say ebono wa menim say onim say akwa na wo hye nkom bi say wo ye akbi ni ade na nsuo ba betoto dodo na person mo kire say ase unu yankom say na wo hye ye no eno na ase ekoso no na oni omo ya aduana Nasco edika me chia tiefuo nyina omo hwe AfroCityXtra media ye chia mu nyina se abre nyina mumutie ensema ye kan eya na nya nkwajasem na na ye kan wana se bi agimisem ye wade bi wo ekoso Ghana Hanasco okoka na obi jinchen na wo ye den obekeka nkwajasem chiro Accra for so many years ye nya aban bi obetima ye nkran ya man ye ro amahama time Accra baby she e manipa bebere wi ze o second time outside ya bay hwani esi na ebono wana nkasa zamri owo hemfa because nka aki anka oye senka islegon fu senka dubi kwa kwasu ase sanko fu agumo na we nyina mo amana anya aki ana ze nzuo yi fa nkre na za akwenkom hye o hye ebe mu yo because uhwe media ne so a uhwe life na nsuo no abadu obi dan level o enti akwai aki yera mahama mesewa ni die mu anka obua na nka kokosisi ho ma na nka nkofoi efufura because ne aga kwai die eze ensuo to kakra bi a ne nkran ehu ensuo to kakra bi a ne nkran ehu yera mahama die sewa ase ebono wana akina ntimi nyehu bi man a gates akese ne die we die enkoso bi $dollars akogu ne dem why enka se akote gata bi em we die ne die mu a manususim na so ene die mu yes omonya sa die a eba punchline de ebetimi aso asimu so ni amanfo ye ebetimi aye bi ba no kwani e kana ze mpanyimfo ne mpe enkosi da ben Nasco he ade oyebo no wahunu kan o hunu kan ba no se na AI bi so no de ye adwuma o se de yen o ba se AI dem se AI na film ama ye se aba natural nti we de esem munya mfiri ho man ansa na ne be si asi obi kwa ti ne fie se 3 days enso ni ntimi ma afom na boat so bi omo odai boat no abeka nsuo nu ma nso bi Ford bi nso na nso akowura amnem na me ba ku bi kwa mu kwa na se polytank de di nsuo gumu no kakaka pa no na afa nsuo de ne ekọ se polytank de di nsuo ko se nsuo de polytank iko na no akwa nsem pinti we de esrem ene manimu ya mo hwena mu nsiesi Accra mai because e capital se hwena hwe mo hwan nso so de a takrade wo ho tema wo ho Kumasi kwa de capital nke beji atum se mo hwena hwe ya beji capital why na asem de na asem ko because Kumasi nsuo bi no be yiri afa ha na yenye ya de ye why Manuel Abuja AfroCityXtra Street so no be kasa na wa kire wa FM DJ Nasco we out